Mekɔ ɛyɛ page 8 a, na ɛyɛ Kenya mampanin yi a waba ne yɛ mampanin Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ahyia di nkɔmmɔ. Na n'asɛm a wɔde ato dwa yɛ tia sɛdeɛ yɛn kaseɛ ahodoɔ mu yɛde ama mo no, sɛ yɛn nyinaa yɛnka mmɔ mu Abibiman, African Union, na yɛnya fapem baako a ɛbɛtumi aboa ama businesses, nnwuma, nnwuma, wɔn agyina brane wɔ sikasɛm fa mu. Sɛ yɛnya yɛ sika paa sɛ Abibiman, biribi a yɛyɛ biara kɔ so a, lalasulala biara nka dɛm, yɛnkɔsrɛsrɛ obiara hwee, na yɛn ankasa yɛrebu yɛn man nom ne adeɛ. Nti wohwɛ a, Dr. William Ruto ne mpɛ ne mfonini ɛna ɛda anim wɔ ha. Wokɔ page 8 a, Ghanaian Times de ɛbɔ krataa no de aba ɛnɛ anɔpa yi. Owura Henry Quartey yɛ ɔsoafoɔ yi a ɔhwɛ interior soɔ, ɛne wɔde kɔkɔbɔ paa na ɛma immigration officials sɛ wɔsrɛ wɔn ne deɛ mu a sɛ bi a wɔn mo abusua adɔfoɔ kɔ na wɔtaataa wɔn mo ho ma wɔn mo nyɛ proper security checks no, wɔsrɛ kɛbɛyɛ a wɔn nte so, wɔn nyae na adwuma no nkɔ sɛnea wɔsɛ etumi kɔ pɛpɛɛpɛ. Nyafe no yɛ obi na ne na me nua na se na dabi, momma sɛdeɛ adwuma no wɔso wɔn yɛ no, wɔn nya no pɛpɛɛpɛ ne ntumi mmra. Wokɔ page 16 a, de ɔbɔ krataa Ghanaian Times nso de aba anɔpa yi. Na Dr Mohammed Amin Adam a wɔno na ɛyɛ finance minister, ɔman fotosanfoɔ, wɔno nso de to MDAs wɔn anim budget no, obiara wɔ ne budget, hwɛ sɛ ɛhɔ no ara na abɛdi akɔ nkɔdi no nyinaa ma ma ɛfa nsa nhyɛ wɔn dabi mfam nsa mɛha adwene. Hwɛ sɛdeɛ woyɛ bia no pɛpɛpɛpɛpɛpɛ yɛ sika no ɛnsa ma wo nsa mmɛsrɛsrɛ. Ghanaian Times de bɔ krataa no na ɛde aba yi. Na wɔn nsɛm foforɔ mu koraa no, page 3, yɛse FDA a destroy 500 bales of substandard baby diapers. Nkoraa diaper yɛde bɔbɔ wɔn mo tuo yi, beebe nkoa bɛɛ 500 wɔn mo asɛe no. Ɛnyɛ papa, ɛnyɛ papa. Nti wokɔ page 3 a, ɛne mfonyin no sɛdeɛ yɛsɛ ne nyinaa gu ha. Nti yɛsrɛ mo, kɔtɔ diaper no a, monhwɛ ne yie, nhwɛ expiring date nom ne adeɛ. Ebi mo koraa wɔmfa expiring date no koraa ngu ho no, nka mpɛ sɛ woahu baa de bɛbɔ ɔba no na nappy rashes agu akora no to ho nsaa, wobɛko ako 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 a ɛnkɔ da. Ɛnɛ yi FDA product bi a ɛtete saa, mekyerɛ diapers bi a ɛtete saa no, kɔ page 3 na nya berɛ no kenkan. Wɔnom asɛe no nyinaa ne kɔ kan diapers korɔ no sɛ bɛyɛ a wohunu bi wɔ adwama so a, wonkɔ nkɔtɔ ɛmfa nkɔbɔ wo ba ɛma nappy rashes anaasɛ nsa bia nti ngu nkora no ɛto ho. Ghanaian Times de ɔbɔ krataa ama ne bɔ anɔpa yi, wɔno nso ɛde aba ɛno no. Daily Graphic de ɔbɔ krataa no nso ɛde a wɔde aba nie, na ɛyɛ minister nso ɛna ɛde ɛto wɔn a ɛka bi ɛwɔ mu anim titiriw ɛwɔ abatoɔ mu. Wɔsrɛ, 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 wɔsrɛ paa sɛ yɛ bambɔfoɔ, sɛ yɛ EC, sɛ yɛ hwan, obiara nyɛ n'adwuma, yɛwɔ adwuma yie na asomdwie ɛmfa no ntoma pa mfira ɛwɔ mɛ yɛabatoɔ kɛseɛ. Nyame ɛyɛ yɛadom a ɛdi yɛn anim 7 December no, obiara nyɛ n'asɛdeɛ. Nsɛntwerɛfoɔ, woyɛ wo deɛ, report a wode ba, hwɛ sɛ mu da hɔ, nkɔtiatia wɔ bi nkɔfɔ mogya hwie guo bi ama. Wokɔ page 13 abena wabɔ saa amanneɛ no ɛwɔ hɔ. Obiara nyɛ n'adwuma, religious group no so, obiara nyɛ n'adwuma, security, EC, obiara yɛnyɛ yɛ adwuma. Ɛho asɛm Daily Graphic de ɔbɔ krataa no so de aba. Na wɔ page 20 Daily Graphic na mampanin abɛdi akyire Dr Mahmood Bawumia sɛ wɔni tua sɛ wɔno ne frankatuni de ma NPP amanyɔkuo no, ɛne wɔde nsɛm ato dwa sɛ wɔbɛtra yi a Nyame yɛ n'adom na sɛ wɔbɛdi so sɛ Ghana mampanin no a, ɛyɛ local health, sɛ bia bibiduro nom ne adeɛ nom saa no, wɔbɛhyɛ mu kena na yɛasɔ wɔn asene nea wɔn bɛtumi ayɛ biara nso de aboa na aboa ma apɔmuden pa akɔ so wɔ man mu no. Wɔbɛhwɛ na ɛno nso wɔn de adi dwuma sen sɛ daa no yɛne hwɛ obi beareɛ bi ba a, gye sɛ aborɔfo no de aba. Dabi, wɔbɛhwɛ sɛ deɛ wɔn mo hia biara ɛbɛboa ma wɔn nso adwuma no adi mu atumi aboa yɛ no, wɔn nso bɛtumi ayɛ. Afei Daily Graphic de anim ha yi a, wɔn nso wɔn MD Owura Atoafo ɛna wɔrekasa yi. Na Graphic wɔn anya 70 years deɛ, wɔn ka nyinaa ne sɛ adwuma no wɔn mo yɛ na ɛwɔ sɛ wɔn sa invest, wɔn de nneɛma hyɛ mu Afia. na etumi boa ɛma egyina wɔn aso na adwuma a wɔn yɛ no, wɔn yɛ no yie. Afia, wo nkɔ yɛ wotwɛn me. Yɛnkɔ ahoma so mmra na yɛkɔ Asante Mampɔn. Awerɛhosɛm bi asi ɛwɔ hɔ. Yɛ George Osei ɛwɔ ahoma so, ɔbɛma yɛn emu amaneɛ. George, makyeɛn. Ya, ɛna. Yɛda ase ɛne wo berɛ. Bɔ yɛn nkɔmmɔ sɛ deɛ na asi wɔ Asante Mampɔn. Nyame adawo ma ade pa tie yi deɛ, ɛno anwummerɛ deɛ ante asɛmpa. Ɛfiri bɛɛ anwummerɛ 11:30 to 12 no, madamfo a me ne ne yɛ opposite, ɔyɛ teacher ni, ɔsɛ yɛ akoto, me ne ne yɛ opposite. Na mewɔ fie, mada, ɔno nso akɔ fie akɔda. Mewɔ hɔ a na ne mma ɛbɔ me bell, ebusa me sɛ, ɛfrɛfrɛ me na me sɛ o, mensɔre. Ada ɔmo ko ana? De me nso mbɔ bell na mesɔre pie. Deɛ meyɛ ansa ne ba a ɔhyɛ mfimfini, ɔwɔ tere. N'asɛ Junior and Nhyira. Ɛna n'asɛ no ka sɛ, ala, me saa na ɔmo frɛ me, ala, maa wɔda ase kae. Ɛna nso ɔwɔ ɛna ɔso ɔda anim wɔ. Nti mekɔɛ no ɔda hɔ. Nti mesɔ ne mu, meboso no afei ne ɔhome. Na nso bɔga adɛn? Na ɔte bɔga, bɔga saa na me ne no di fene. Ɛna me maa ne so. Nti me maa ne so na me yɛ a na me mini kaa wɔ fie na mefrɛ obi. Nti nipa korɔ de kaa baeɛ yɛde ne too mu, yɛde no bɛduru hospital no. Yɛduru hɔ a na doctor no hwɛɛ no toa so a bɛyɛ 15 minutes na ɔka yɛn sɛ anyɛ yie. Oh. George, metie o. Yes, meti a nti ɛyɛɛ no na sɛ me na mekɔ pie so no ne asɛm esie, nti ɛyɛ sɛ mekɔyɛ police station, mekɔyɛ station ma wɔn. Nti mekɔyɛ police case no, ɛna anwummerɛ no wɔn ka yɛn sɛ ɛsɛ wɔn nya girl no, ne yere no, wɔn na wɔn nkora mmiɛnsa, yɛ wedded wife, nyɛ yere, ɛnyɛ girl, ɛyɛ yere, ɔbaa ne bɛrima wɔn te, wɔn asi wɔn fie a wɔn ti mu. Ɔmo mfie no yɛ bɛyɛ sɛn? Mfie no, bɛrima no ɛyɛ 45 years because I know sɛ ɔsɛ ɔyɛ 79. But ɔbaa no deɛ, bɛrima no bɛkyɛ ɔbaa no bɛyɛ 2 or 1 year. Membu sɛ ɔbaa no age. Oh. But me na mo yɛ free. Na nkwadaa no a nkwadaa mmiɛnsa no deɛ, wanyi adi mfie bɛyɛ sɛn? Deɛ osua adi bɛyɛ sɛn? Deɛ wanyini no, n'asɛe mefa n'asɛe a meme tumi no, mefa n'asɛe a 10, 11. Ah. Na deɛ ɛtɔ so no emu tweeɛ, Junior no ɛbɛkɔ bɛɛ 7, na Nhyira no nso aba 5. Te sɛ nkwadaa nkwadaa no susu a. Mmarima mmiɛnsa. Na bɔga adwuma bɛn na wɔyɛ? Ɔbaa no so yɛ deɛ adwuma? Wɔn nyinaa yɛ teacherfoɔ, training teachers. Na George, sɛdeɛ wɔka sɛ bɔga bɛn wɔ a wo ne ne di fini nyinaa yi, wonim sɛ asɛm bi wɔ mo ntɛm, mente me ho ase, ntɔkwa bi ɛwɔ hɔ anaa? Oh, ntɔkwa deɛ, mentumi ntwa ntorɔ. Goes and goes and goes, every 2, 3 weeks biara no anaasɛ 4 days esi. But yɛ a na yɛ vibe ɛne esi ma tɔkyen ba mu. Ɔbaa no tumi pirapira. Ɔbaa no bɛkyerɛ me, ɔbaa no phone yɛde hwehwɛ hɔ ne nyina, ɔde bɛkyerɛ me ma ka kyɛn sɛ yɛ awareɛ. Nyabotrɛ ma me, George, nyabotrɛ. Mpɛn dodoɔ a ɔmo ko no yɛ ana, hwan na ne nneɛma ta sɛ, hwan ne ɛta pira no? Ɔbaa no de pira mo. Deɛ mema hu no, ɔmo bɛtena me nkyɛn, me ntɛm hɔ no, sɛ me fie ni ana ɔno nso fie a ɔmo si yie ni ba baabi a na ɔmo te first ne deɛ, nkurɔfoɔ bebree ka sɛ ɔmo ko ntɔkwa da biara, but ɛhɔ deɛ na menim, but ɔmo bɛtena me nkyɛn deɛ, ɔmo ko ntɔkwa ɛna maa me hu. Nti deɛ ɔmo bɛtena hɔ no a wohu yɛ no yɛ na ɔbaa no ntɔkwa n'akyi no opira ne he ne ne he a wode w'ani ahunu bi? Oh, ne kɔn mu deɛ bebree tete, ɛna maa ho sɛ maa nso bɔ ɔmo ti, nti oso mu a mɛɛse no oso mu twe ne force na ɔde ne ti ahwe dan mu. Sei saa nti nkora no na ɛbɛka kyerɛ me. Me paa deɛ, deɛ mi hu ano sɛ ebi a ɔmo gyina hɔ, ɔmo yɛ vibe ayi ne bi a afa ɔbaa, ɔbaa no so wagye me phone, mehu sɛ ɔde ahwe hɔ baa, mehu na ɔbaa no ho nyinaa yɛ mogya, na ɔno nso ho mogya. Yaa na asɛ makoma nti ne ma matwam maka kyerɛ ɔbaa no sɛ phone ne boɔ nyɛ hwee, ntwa so ɔnkɔ ne maame hɔ, na ɔbaa no afa kaa kɔ ne maame hɔ. Ɔkɔ a na bɛrima no asan kɔka asɛm no ne abusua na waba. Abusua kɔka asɛm no, biribiara ba. Enti ansa na ɛno anadwo deɛ wokɔto si eh, George, da bɛn na wote sɛ wɔn ko? Ɛɛ, ɛno a was Thursday, isn't it? Bɛfa no sɛ Thursday, bɛfa no sɛ bɛɛ 3 weeks ago awia na metwam na ɔmo ko ba, ɔbaa no nka bi, nti ɔbaa mekyia ɔbaa no na ɔte me kasa, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ɔkɔ nam so mekɔ down, ɔna ɔsɛ medi w'akyi, nti ɛma me wura no kora gyaa no dwane gyaa no, mankɔ baabi a mekɔ koraa, medɔɔgyee no. Adɛn ntia? Ntɔkwa no deɛ ɛsi continue. Adɛn na ɔdɔgye ɔbaa no? Nyɛ ɔbaa no o, bɛrima no. Ah. Bɛrima no ɛna te n'ani na ɔfrɛ me sɛ na ɔmete sɛ ɔdi ɔbaa no atɛm, nti me mekyea ɔbaa no. Ɛna bɛrima no ka sɛ mekɔ yi, nam so mekɔ a aseɛ ɔna ɔsɛ medi w'akyi, ɛna ma medɔɔgyee no. Na akwara no panyin na wɔsɔ ɔbɛ 11 years no, wabisa no deɛ si wɔ dan no mu anaasɛ deɛ si anadwo no a ɛde awerɛhosɛm yi baeɛ? Watumi aka biribi akyerɛ wo? Mede menya no nya ne ne nni nkɔmmɔ because menka nkyerɛ m sɛ ne papa no awu. Me yere no koraa, obi de bɛka kyerɛ no sɛsi a wɔ sɛs wɔ sɛ bɛrima no awu, ɛna maa policefoɔ no de aba mɔkyere hɔ a yɛbɛhwɛ no ama ɔbaa no abɛhu. Nti ɔbaa no deɛ, bɛsisi sɛ mohunu no anaa womahu no? Ɔbaa no? Ae. Me ne ne nyinaa na bɛpɔ ayi mɔkyere hɔ ɛne policefoɔ no. Oh, okay. Sɛ nnɛ anwummerɛ no na memaa policefoɔ arrest no sɛnea meyɛ free. Oh, okay. Na bɔga ɔnom nsa kakra? Bɛba so ɔnyɛ kakra, wɔnom paa. Menom, ɔno so nom. Nti kyɛ sɛ mo nyinaa monom? Ae, ntɔ deɛ ntwa ntom nipa baako so. Nti wohwɛ a, ɔnom nsa na ɛma no yɛ saa nneɛma no anaase sɛn? Yes. Oh. Ɛnyɛ sɛ ɔte hɔ normal na ɔne no ɛko, ɛno deɛ ebi nsi da. Menhu bi da, ebi asi deɛ a me deɛ menhu yɛ. Deɛ mehu ne sɛ ɔkɔbɔ ba biara a ɔne ɔbaa no ntɔkwa, nti couple of ba past bɛyɛ 6 to 1 year, 6 months to one year no, na asɛ me ne no nanteɛ no ho twetwe ɛkatekate because me ne the opposite. Wobɛkɔ bɛba, wo yɛ okay, wowura fie, ɔno nso wura fie a ɔne ne yere, nti na medwene sɛ ɔbaa no bɛgye no biribi, nti afei deɛ me ne no ntumi nnante saa bio. Na sɛdeɛ wotwe wo ho yi na nkɔ so tu no fo ɛfiri nsa ho, sane sɛ ɔkɔnom biara na ɔbɛyɛ basabasa wɔ fie wahu anaa Madam. Wotu ne fo na wantie? Matu ne fo, me nse no matu ne fo. Me mehu nnipa a ɔmo ntu ne fo. Wokasa kyerɛ no a, within 3 weeks, one week, 2 weeks, 3 weeks, one month koro obɛtumi ayɛ dinn. Wato wɔ hɔ a kɔwuo mu baeɛ a wobɛte sɛ didi. Na ɔbaa no ɔbɛn wo kakra? Wɔn bɛn, wɔne policefoɔ no agyina, megyina mɔkyerɛ anim hɔ ne policefoɔ no na wɔ hɔ. Mate. Na me ne wo wie, George, wei deɛ mɛka sɛ monko sɛ paa na wokɔɛ no na sekan no ɔde awɔ ne he? Mepakyɛ fa kyɛ me o. Mekyerɛ wo for wo body no ɔn. Ahun sɛ ɔno funu mmienu no, lip no ɛnden no, ɛkwan na ɛda mu no, ɔmo ka no sɛ yi. Ah, onufu ntɛm anaa? Ɛnden no. Ɛn ɛ ɔn sɛ ɔde nsa si o o o chest no mmienu a okoko no. Deɛ ɛkwan na ɛda mu ɛnden na na ɛhɔ na ɛkɔwɔɔyɛ. Ee. Asɛm o. Mate. Na wo ne ɔbaa no akasa anaa? Bàtà sɛ. Wo ne ɔbaa no akasa, ɔsɛ ɛbaa ne sɛn? Me ɛno a me ne ne nkasa yɛ, ɛne ne nso me ne ne nkasa. Me hu ne nka ohyia me no ano no, mekɔfaa no kɔɛ no osun. Anɔpɛ nso ɔsɛ me nka nokorɛ no, obi abɛka akyerɛ no sɛ ne kunu awu, ɛna nko ɔntɛn ne kunu wu hospital na mefiri ba no because na mpɛ sɛ ne ɔbaa ne papa ne ne maame nyinaa yɛ dɛ ɛba. Nti ɔmo baeɛ na yɛadamfo baako ɛsɛ ɔkɔɔ hɔ a na ɔkɔka kyerɛ no sɛ okunu wawu, nti me duru hɔ na asɛ ɔde sum sɛ menka nokorɛ, mempɛ n'asɛm ɔho. Mate, mate. Ɔbaa no yɛfrɛ no sɛn? Ɛfrɛ no Abigail. Ɛno nko ara na menim. Menim dɛ ne surname toa so. Oh. George. Sɛ menya time a, mɛtumi ne ne ma no kɔ sukuu. Ɔmo kɔ ɔmo nim sɛ ɔmo papa awu. Oh. Nti ɔmo kɔ sukuu. Nti ɔmo nana mo aba. Nti ɔmo ne ɔmo kasa ne nkwadaa no akoma ɛtɔ ɔmo yam na ɔmo noa kosua bi ma ɔmo di a, nkwadaa no deɛ mɛtumi afrɛ wo anaasɛ time a wobɛwɔ ebi a wobɛsɛnde me normal SMS ebi a no mɛtumi akɔ akye wɔn aba na ɔmo ne wɔn akasa. Mate yɛn na ase nkwara no deɛ eh, George yɛ da ase deɛ, but ɔmo susua so ahu. Ah, ɔmo susua. Ɔmo susua, ɔmo susua. But sister, sɛ na mu sika nkwadaa no bɛtumi ayɛ statement koraa ma ɔmo maame. Papa no abo wɔn atoa so saa. Nkwadaa no so ɔbo wɔn. Ɔbo maame no na nkwadaa no de boɔ. Tumi na gye sɛ ɔmo bɛfrɛ me. Tumi ne fie deɛ a, ɔbɛbo maame no agye sɛ maame no ho yɛ den ansa na wapue. Mate. George, mayɛ no ase ne ɛberɛ a wanya de ama yɛ. Why? Yɛka sɛ mo nso meda mo ase. To why? deɛ ɛbɛsi biara no. Biribi a ɛbɛsi biara no. Mepakyɛw mate. Wofrɛ me o, sɛ wo number baako no a de frɛ me no so a. Aye. Menya different information bi a then I will call. Mepakyɛw mate, meda ase. George Osei ɛne yɛne no akasa firi Asante Mampɔn eh, n'asɛ kurom eh, n'asɛ kurom no no na maame nsan nkɔ eh, Akuapem Mampɔn ɛhɔ nso yɛnya ne nteɛ sɛ eh, ɛtu akasa ama obi ahyere ne nkwa ɛwɔ hɔ ahomakye yaa na nana boa eh, nana baa eh, na ɛwɔ hɔ nom a ɔbɛtumi aboa yɛn sɛdeɛ ne eh, George ade nkɔmmɔ yi. Nana makye, nana makye, nana baa Aisha, wode nana nkasa kyiri hɔ ma me wae afia deɛ asie no no. Asɛm o. Ɛyɛ asɛm. Nti yɛnim sɛ bambɔfoɔ afa nti wɔn bɛyɛ na nkora no na ɛyɛ me ya a because wɔn ahunu adeɛ. Nkora nketewa 11 7 ɛyi deɛ, ɛha adwene, ɛha adwene paa, but yɛntumi ngyagye obiara. Dabi, dabi, wɔm sɛ wotie nkyɛmu na ɔde ba no ne a ɛnyɛ adeɛ yɛ ade foforɔ. Ɛtaa si. Ɛtaa si, ɛtaa si. Ɛyɛ dodo. Hwɛ, ɔbaa no a wawɔ sekan na ɔyɛɛ adeɛ no, wɔn nso wɔbisa ne kunu awu ɛfɛ sɛ ɔno ara no ɔhunu deɛ ɛyɛ kɔsi yɛ nti ɔda ɔte, but bambɔfoɔ nyɛ deɛ wɔn bɛtumi na asomdwie mmra. Awurade ka nkora no ho. Ɔnka wɔn ho paa na emu ɔya. Afia maame nkɔ Akuapem Mampɔn. Nana ba makye. Ɛbɛsɛ sɛ. Nana, mekyia wo. Amegye wo so. Yɛda ase. Na ɛdeɛ na asi wɔ Akuapem Mampɔn? Ɛnyɛ Akuapem o, Asante Mampɔn. Ah, ɛyɛ a na wasan frɛ na ma mi ne kyɛ sɛ George a na yɛsan ne ne ɛkasa yi. Ase Mampɔn deɛ no so ɛ ɛ ɛ ɔmo kyerɛ sɛ kyerɛ sɛ ɛ ɛ emu yɛ hu kakra, emu yɛ hu paa. Ɔmo kyerɛ sɛ ahomakye yi a ɛna Mampɔn Akuapem yɛabɔ obi to aku no ɛwɔ hɔnom. Yɛbɛhwɛ na yɛbɛhwɛ na yɛde ɛhɔ nso mpakyɛw sɛ ah, toa so afia. Enti yɛtoa dɛ ɔbɔ krataa no so. Daily Graphic deɛ na mede wie ka baako na yɛse autism patient can access disability fund. Mmɔfra a yɛwo wɔn mo a na wɔn kasa, wɔn nanteɛ ne adeɛ ɛho atɔ kyima no, wɔn nso bɛtumi anya District Assembly Common Fund no 3% no, wɔn nso bɛtumi agye bi. Wɔn mo deɛ ne titiriw no yɛ for school ɛne situation a emu ɔden. Na 2nd April na ɛyɛ me birthday no, ɛyɛ World Autism Day, nti saa nkwadaa wɔn nyɛ nsuo ba sɛ Nyame boa na wotumi hwɛ wɔn yie a, wɔn teteɛ no na ɛden. Nti saa awofoɔ ne abaatan no, Nyame nhyɛ wɔn den. Amen. Mesrɛ sɛ wowɔ mmoa bi a ɛyɛ afa boa saa abaatan no, ɔno ne cerebral palsy foɔ no, because sɛ wowɔ abɔfra bi a ɛte saa, wontumi nyɛ hwee, wontumi nyɛ hwee because wohia nsa ɛyɛ a wobɛboa ɛnom ne adeɛ. Afia maame nkɔmmra. Ɛyɛ. Na nana ba makye ɛ. Yɛ ahene wɔ me nua napo mu. Nyame adom, yɛda ase ɛne wo berɛ. Yɛate deɛ asi ɛwɔ Mampɔn Akuapem. Ɛsi wɔ fan pɔtee deɛ na ɛbaayɛ nipa bɛn a? Yo, me nuabea, ma me ma atiefoɔ nyinaa akɔ aba ɛmfa mmra Adom FM so. Na ɛnɛ me nua yante asɛmpa ɛne dɛn? Ɛnɛ fi ahomakye ɛna otuo ɛkasa wɔ Akuapem Mampɔn. Otuo na ɛkasa ne nyinaa ne sɛ aberanteɛ bi wɔfrɛ no Adɔgya. Na nteɛ nyaa no kyerɛ sɛ ɔsɔre ahemakye kɔgyaa ne yere kwan a ɔrekɔ adɔɔso. Enti ɔkɔbaeɛ no, ɛna agya ɔfaa foam mattress de too abɔnten sɛ ɔda so agye mframa esiane ɔhyew a aba wiase nti. Eyi ɔda hɔ nka bi nhyɛ mmienu. Ɔte a ne sɛ owura bi a wɔfrɛ no Same Sasha, ah, Sasha na ɛyɛ ne guy name, na ne din ankasa de Same. Ɔma tuo so di ma yaw akasa akum Georgia a wanyɛ ne hwee na nokwasɛm ni, hɛ, na ɛyɛ asefem. Owie nso, ɔde nkruma fa ne nan ase a watu pia wafra gyan a ɔde ne ho akapɔw. Na wobisa me a, nea asi wɔ Akuapem Mampɔn anɔpa yi no, ɛno no. Mm, na eh, Same na a, a, ato Adwoagye atuo, saa na ɛteɛ? Same, yiw, ɔno na wato Adwoagye atuo mm. akum no. Eh, atiefoɔ enjoy ne me ɛwɔ Facebook. Eh, ɛyɛ Adom 106.3 nti eh, Nana wobɛboa me yɛbɛtoa nkɔmmɔ no so na video yi matress no Hwan matress na mogya wɔ ho nyina yi? Adeɛ nkye deɛ nti atiefoɔ mfa nkyɛ me, ɛno yɛ hwan dea? Me nuabea, matress na wohu no a mogya wɔ so no yɛ matress a na adwɔgya da so no, ɛno na mogya no wɔ so no. Adwɔgya ne matress. Ah, nti ne wakɔ aba abɛda? Wakɔ akɔgya ne yere kwan abɛda ahomakye no mu bɛyɛ nɔnnan kɔ nɔnnan ne fa bere no mu hɔ ɛna saa asɛm no sii o. Oh. Wakɔ aba abɛda gye n'ahome wɔ abɔnten sɛ mframa mfa ne ho. Enti mframa mfa ne ho no a ɔda hɔ no ne saa akwanhyia yi a ɔkɔhyia yi o. Mm, Na Same no too tuo wie na ne ba tee, a Georgia ba tee na ɔbue dan fii dan mu baeɛ no, asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ sɛ wamfi hɔ akɔ a, ɔbɛbɔ abɔfra no tuo nso akum no. Na nokwasɛm, wokɔ scene hɔ na wokɔhwɛ mogya egu a, ɛm sɛ meda ma mo wɔ ɛɛm ɛyi no so na ɛnyɛ asɛm ketewa. Ae, ɛ ɛ ɛ nna ɛda Facebook a meka ho asɛm yi. Na ɛ Nana hu sɛ baabi a matress no da no ɛkɔ ara sɛ ɛkɔ dan mu no nyinaa no mogya wɔ ɛba abɔnten so pue abɔnten a ɛno nso saa ɛbaa no sɛ wɔtwe no faa fam anaasɛ deɛn? Nea ɔbɔɔ ne tuo ne saa no, ɛɛm, mogyahyew, wahu, Oh. mogyahyew na adwɔgye ade sɔree. Nti sɔre ɔsɔree no, na anka ɔkɔ abɔnten mu ahwɛ sɛ obenya mmoa a. Enti wohu mogya no, wodi mogya no akyi ara kɔdu baabi a wobɛhu sɛ polisi kaa no si hɔ no, ɛhɔ na barima duiɛ a na afei wayɛ mmerɛw, Oh. ogye ne ho enye nti na ɛtoo hɔ. Enti sɛ mobisa me a, na nea esi wɔ hɔ no no, na apolisifo nso baa hɔ, wɔyɛ ade sɛ wɔte a wɔbae no, na kyerɛ sɛ eh, nea ebesi no, birikyi no, ɛnyɛ abɔdedaw. Hmm. Na Adjorje ɔne Same wɔ asɛm anaa? Me maame, ɛno, ɛno, ɛno na ɛsɛ sɛ yɛsiesie yɛhwehwɛ no yɛ ho, efisɛ mede m'aso totoo fam wɔ ɛhɔ no a metietie mu, na kyerɛ sɛ ɛɛm ntawantawa kakra wɔ wɔn ntam. Na Adjorje yi a wɔakum no no, ɔno yɛ obusuani, na Same no de, ɔba aware bɛtena, ɔne ne yere na ɛte fie hɔ o. Mhm. Same no, ɔne ne yere na ɛte fie Ɛyɛ hɔ. abusua fie. Abusua fie, nteɛ a me mede m'aso too fam a metee no, ɛno na mereka yi. Ɛɛ, Same no, ɔno no baa aware. Eti Adjorjia no de, ɔyɛ obusuani a ɔte fie hɔ. Mm. Na ɛm sɛ ɔne no wɔ ntawantawa kakra. Oh. Saa na mede m'aso totoo fam no metee no. Na ɛyi Akadomfo a ɛwɔ Sin hɔ a mekɔtoo wɔn no, nea wɔka ne sɛ, kyerɛ sɛ ofi no a Georgia no ankasa te mu koraa no, me nuabea, ɛɛm, ɔmfa no bɛtɛɛ, ɔmfa no ahonhon so. Enti nea asi yi, yennim nea abusua no ankasa koraa no wɔbɛyɛ. Aberante ne ne yere na ɛte hɔ, na ne yere no nso, ɔde ne ho akapɔw. Ɛyɛ Samena a waku a Georgia Samena a yi. wadi awu no yere nso, ɔno nso de ne ho akapɔw, a ɔyɛ obusuani. Ɔno nso de ne ho akapɔw. Hmm. Na a, a Georgia yere no, wokɔe, ɔkɔto no wɔ fie, waba? A Georgia yere, sɛnea asɛm no siiɛ no nti, ɛm sɛ n'abusua abɛtwe no afi fie hɔ, efisɛ ɔno no ɔkɔ adɔɔso. Ɔkɔ adɔɔso no, mekɔe mankɔto no hɔ. Mennim sɛ akyiri na ɔbɛbɔ no amanneɛ, na ɔbae no, ɛɛm, abusua no, efa, mekɔe mankɔto no. Mekɔe mankɔto no hɔ. Ba ne ba baako na mekɔtoo no. Na ne ba, ɛyi, abarimaa bi koraa ka ho a ɔrekɔ sukuu akɔtoa nsɔhwɛ. Ɛ, sista, sɛ wohwɛ sɛnea na mmɔfra no ayɛ no a, Oh. nokwasɛm ni, ɛ, ɛ, ɛyɛ ahometew. Wɔn kita nkwadaa he? Ɛ, nkwadaa bɛyɛ baanan anaa baanum de, ɛ, wɔwɔ. Nti deɛ ɔno bɛpie Same so no, ɔno wɔde mfie bɛyɛ sɛn? Wohwɛ mu a, ɔbɛyɛ bɛyɛ, ɛ, 14, 15 years going hɔ. Oh. Na wotumi ne ne kasa, ɔso ne papa, ɔbɛpie ne papa so no, ɔno ara nso antumi anteatea mu sɛdeɛ 14, 15 deɛ no wapagya kakra. Meda ase. Me nua, Sɛnea abarimaa no wayɛ afa no, wobisa no asɛm koraa ɛyɛ den. Osu Oh. ne awerɛhoɔ ahyɛ ne ma. Oh. Na asɛm a yɛtee ne sɛ, Samini ka kyerɛ ne se, Samini ka kyerɛ ne se, sɛ wantwe ne ho, wantwe ne ho a, ɔbɛbɔ ne tuo no bi. Nti ɔno, ɛma ɔde ehu ɛkɔhyɛɛ dan mu na ɔtoo mu. Nti ɔno hyɛɛ dan mu ɔtoo mu na ɔfrɛ nkurɔfo. Ɔno koraa na ɔma nkurɔfo nyaa nteɛ sɛ biribi saa akɔ so. Nti Asɛm o. Asɛm deɛ bi paa na asɛm kɛse paa na aba no. Ageorgia Aberantewa wadi a mfie wasi bɛyɛ so. ahe? Ageorgia ne mfie akɔ anim sɛ wokɛse mema na bɛyɛ 20 30 plus. 30 Ɔbɛyɛ plus. 30 40 plus. Ɔbɛyɛ 30 40 plus mu hɔ. Mate, Nana Baa, ma me Me nua nase. bea. Video a mehwɛ yi, mahunu sɛ wokɔ a police car esi hɔ nom a na kyerɛ sɛ polisifoɔ abɔ ɔmanfoɔ nso a ɛwɔ mpɔtam hɔ nyinaa so aba a wɔn ɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ na wo deɛ kɔ so afo ani di akyire ma yɛn. Why? Mate. Fo ani Meda di mo ase akyire ma nso. yɛn nso yɛda ase. Nana Baa ɛna wɔte ne nka Mampɔn Akuapem ɛna Same abɔ Ageorgia etu akum no ahomakye yaa ama kyerɛ sɛ kyerɛ saa sɛ obi ne n'akonta mɛka ne saa so ɔho sɛ ɛyɛ abusua mu a ne adeɛ ya ɛna ɛno akyi nso no Asante Mampɔn hɔ nso ɔbaa wɔ ne kunu sekan ama ɛno nso no bɛrima no ahwɛ ne nkwanta no pɛn no ɛne nsɛm a ɛba no emu ɛya emu ɛya nanso ne nyinaa de bɛba bia no yana deɛ ɛbɛka ne sɛ Nyame no anonim deɛ yɛbɛka no biribia ne hɔ no yɛbɛtumi aka yɛde ani bɛdi akyire yɛkɔ yɛn anim yɛka sɛ bɔ mu no nkyerɛmu bɛfiri saa nsɛm wɔ mu ɛde aba na mabadwafoɔ ayɛ kra no ntimi ne afie a ɛnwie na memmrɛ mo kyɛ fie a. Meda ase mewie koraa na neɛ ne de awerɛhoɔ no a Daily Guide nso de amanneɛ bi aba agya a ne ba anya mfie sɛ 15 years ne ba abaayewa papa no de sekan mmienu sekan yi deɛ ɛde dɔ yi bi kotokuro ahyɛ gyam de ahyɛ akora no private part. Anoa hɔ ahye hɔ nyinaa sɛɛ no pakyaa basaa because ɛnyɛ soma mpo sɛ ne ba no kɔtɔn adeɛ wɔ dwom a ɔma ntam nti abɛwanya boy wɔ hɔ nti ɛne ɔbɛyi soma Hey. papa no saa adeɛ no enti wɔsa de na ɔyɛɛyɛ koraa akora no di n'akyi ne no kɔ afuom na kwan mu na ɔdwane firi hɔ ɛna obi ɛdomfoɔ yɛde no kɔɔ hospital. Asɛm yi asi wɔ nsuaeɛ mu anaasɛ Takwa nsuaeɛ mu mansin no mu. Ɛno nso yɛ awerɛhosɛm paa. Meka me baabi yɛ meya paa kyɛ sɛ how aw Awurade Yesu wɔhye baako no wieɛ na ɔsan fa baako na ɔsan de hye kaa ho papa a wanya 45 kyerɛ years. Sɛ wodwe nnipa ho koraa wonte aseɛ yɛna adwen bɛn koraa na ɛwɔ nipa tirim. Wa wo ba abayewa Na agya koraa hye wo nsa no koraa te sɛn na de sekan ahye gyama ma no adɔ. Tutuo wɔn aduane ne ntutuo koraa fa ha. Ah. Ya wahwɛ Me nsa so. Ɛnyɛ Ah. easy. Meyɛ wakye dasɛn kɛseɛ Eh. paa ɛna Oh, nsuohyɛ ne na bi wahwɛ firi hɛ dɛ sika me nam no. no Ah. tu me hɔ nam no tu se. Oh. De sekan ahyɛ gyam sekan nso de hyɛ mu a ɛbɛdɔ ayɛ kɔɔ. Oh. Ɛy, nipa nso yɛ bi paa o. Kyerɛ sɛ ne nyinaa yɛ ohia de ohia di nsɛmhunu. Na ohia na ɛde yɛ saa nsɛmhunu. Yes, ɛyɛ ohia. Ɛyɛ ohia. Oh, saa ohia. Ohia na ɔde yɛ Enti no nkwaseasɛm. mmerɛ no so na Court of Appeal nso nationwide sitting wɔn mo ahyɛ aseɛ sɛ bɛyɛ ebɛtumi aboa na nsɛm no obi ntu kwan firi ha ɛmma Nkran Court of Appeal nti yɛsi yɛsi regions ne nyinaa no wɔn mo ebenya wɔn mo ɛdeɛ nti abena ma mfɛnsi ansɛm no dɔɔso abadwafoɔ abɛɛ deɛ wɔn bɛ discuss kɔ na.